Promote baby a wo bia ya mo aha mo akwa bemra so mamuni amawdo bi so nsam a yakekese ni e Sompa 93.9 FM so no we kra de 93.9 pa 93.1 ye ade awiai awiama ekusu awia ne entimi mpie baby a wo bia no ye de wasese wakae ho e Sompa 93.1 FM so observe ensam ne ade ba awiai na da so pa na poso eba eni Ansam choni manasi awuni azuro dia tujha wase wa man bia keke kono yenya amanyosam se de amanyofo wurawura yenwumaku ahodo mu na fe yenya mankrankra wo wonimde wo pepa so betuma ye adwuma na atraye hwe o ma ye nkrase ne apapa memo hu nsensem social se ne wo mo eye ncheche ne nkasa ho dwumade de ama adwumayefo a wo mo ewe mensina hodom ye beko ne akwakọ we se ne esi kropa asebra meka se wo kwan bipia manyoko ni mu ani ebi mu ahyase a won moto sane nyina ne se ene da dua ne wayesi wotitu ne asante mantemu vete committee won magye adwa ye adehye kwatena akonya hyehye so na watoto ano ye de makwa twuma mponi abaton peso aso na adehye wo bayire bon ka kire MPP aban se hwie benkosi se 2024 elections ne no hode na wodum akwan no a aso wo mo ya aso wo mo nye no mawie anyesa hwe no ma nyoma dwene so mo bayire bon ne mpotemu no ma babe campaign sanso na entity ya seka kire se wo kokode a ensamso na wo hono na de hye binim so ho kire sa aba no hwe no meye no nyame adom so ye kan no contractors wonum akogusu amsanfo awia ye de metu fa ni akonkransa bonte so yate sa posifu egun kransa nyina ne empenifo transfer wonum nyina ye be kokro mo no mo ni akwakọ sene enema esitie pa afa wo bi ma so nsem Nigeria mamu ne ye be kurin na ababa wo sinachi nwachukwu ya na nsem ne ho asem ba ye daja se woto nwom ebi so okunu na akuno ebi so wono akasa na afiri mu ne de kaka ho no ene ne yetete ne se funu no da ho na eto nwom enwom ebo nwom amansamafo nyina timi sore na ye ne adokotafo bi mo di nkomo emom chesa asem no entisa amsanfo we ni afofro pi ni akekese ne se kase aba bia wo bia na wie ye ba na ye de aba be somo kai hu Facebook ya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM o kai hu sa no a na ne stories ya ye de be ho mfoni ho videos no nyina di ade ncheche ho no mo na Facebook so no o like no wa share na de wa dwenche nsusuye no ma for ho no ye guso a ye be kase ne de mamu no ene ye be kenkan e de amamu ye mfa seda ema enyumeko ya ebo echi doma wie ye de seda ba ma Dr. Mensa Herbal Clinic wo kotwi woni Guinness de pon de di hwane mu brepam ye bakana sam de akyerɛw eno chi no Gibak driving school ewusiafo wonum so hyeyi pa Gibak de yanka nadaw wodo abofra no kɔ anasa wankasa mu kɔ sɛ wokɔ akɔgye nteteye e de afa no ahyɛn dwumadie ho a na wonto osika entungu ye ene no che cloud internet Ghana for so say yanka ncham so mo pay internet papa so wo dwumam so use no ofie ne obdi ye bia o pay internet ye begina so a enkotwetwe ne mu a cloud internet Ghana ne ye kamfo ede amamo ya yatna se kenkan semi medin ene akosia age wakode mene nuabema nana ya obo amalibi aboga ensem ni yan shase amfamfiri nkransa bonten so busuafo e monimo sem ne yakoso nkransa bonten so wabra abranti e friend say Alex Donko ene chese wo mo akwakokuno ya posifo wiase ye de amrobri ababeto no so amrobri omde koto no so na busuaso omontiase a omatabiri asam ne de akwakogina koto sekot be fra asem no maka asem no se bi ebebu posifo so si ebebu ede ama eye busua no so somrente ne maba wo won kransa bonte so sorry sa twiaka ya put apology omo entiase kwane a aposifo de abrante na faso no wonya wudini enya kromfo enya mroba no a aposifo peso mo kire no eno ntimrante ne maba won kransa bonte so de nese woni nsese ye ka kire wo be na nsane ekoto she police station a won kransa so aposifo ho nyino mo ka omu go abonten woni ani achi omo egu police house nyina ebiebie police house no a omo nyina so edwadwaye si eno mo ka say empenimfo de aposifo ne asojafo ebi firi kumase ebi firi nkran ebi firi sunyan ebi firi techima akwakogu nkransa bonten so a omo hwesa asumdwe beba no ma yere bambom e wo hono na no ana wiei enkra bato so mpa fam nsam 12 pence bedu kata remnant apono so chesa aposifo mako 50 savia no mugu nkransa bonten so no si eno mo ka say posi adwuma na yi omo nyina
nyinaa ɛde afiri hɔ no mu a wɔmafa aposifo no bi firi Kumase wɔmafa bi firi Sunyan wɔmafa bi firi Techiman ɛne nkronkro ahodoɔ so a wɔma ɛde wɔma kogu nkransa abɔnten sɛ bɛyɛ na asomdwe bɛba na ɔpani a wɔna ɛhwɛ ne amansa di nkɔmmɔ ɛma posi adwuma no ɛyɛ Chief Supu Alexander Obeng ɔne Sompa FM nsɛmtwɛfo di nkɔmmɔ a ɔkyerɛkyerɛ mu sɛnti a wɔma ɛtu saa anamɔn wei. Team no I buy Commissioner of Police are in charge of the administration. COP Mr. President in the deal buy. We also baby on my baby. Omo prepare hospital ma ko home baby. Personnel mo no mo share. Any near to onga. We also police no onye. Police na juma de ba ko no so oboban e won patemu ha. Enti akwan hodo a eba ahanum nyina no. Police police for Virginia upon us were almost say meaning actually never say being could be bonny Emma BBC I want Patemuha. I was for way of penny or any man said in Kumama Post, your Jumano Chief Super Alexander Obeng attending Canaway, and Yene Tetia, Sa Post if you go grants up on Tinsuna, or my transfer unum, a you or my few horn Momodo Mokobe before fro, and an Uchi Mudia say, or my archer man be free Kumase, or my to be free Sunyai, archer be free Techiman is Ramuna, and I do a mamba begun grants up on Tinsua, or my Bersa some Gibeba, no my yet bum bum, now watching you know away anyway, now finishes been into Tibi Wechera and penning for yenti si ade mo ka say COP Christian Tete yo no ene empanimfo a efrin krabonten so ene ehwe ye ntoto ye se beye na asumdwe beba eye nkransa bonten so na ke ere ne mo si ye bekwa wo no so na ye ne enua nana e Japan a oto ye nkra efri eye nkransa bonten so akwa akodi nkomo ne abusa se efri mra beto dwa sa posifo won nkransa nyina posi adwuma na yi wo ma fri honum ne ye de wo ekoba bi foforo no adehye won nkransa wo mo esomu se nie ena enne anopa wie ya ewie ma yakusi enkransa kro no ma etesei won ye tuo kasa won mu a ebie prepra ya ye de o makogua ya sabia no wom soso ma yaresa enu o mapom de ho nsensem etesei pa ye hwese ye benye enua na Japan ewa homa no so efri enkransa ne ye de no akwakodin komo na enei soso no posi adwuma na ede atodwa se wom na egu police cells ewa enkransa bonten so a emranta ne ye kire wom ko bia police cells no ema mu dwane ye no wo ba bi o makwakote bia no so mo mpene to empene no a enani kine ya wo man kasansan fo mo homra na posifo ene wo semra na etobia no wo mo ede akwakoto yenkwa o no so na ye ne enua nana Japan enkodin komo enfri eye enkransa bonten so ne musa se kromo no mo etese pa na wo ne prepra ye no wo mayaresa ene wo mayare hwem se ne niema esi ekro abusua ehuma no enimwa ye yegusua etoatoa edu nkransa ye be koni akwakofa na Japan wa homa no so yento so ye nkonsem foforo mu ansa ne Japan be kwakodi nkomo no yenkwa sem we so emretiawa na wo ma Ghana se be wie ne adanso ye nabu abonten na wo hwe mai mu nwumako awodo ha titiro ne aba nwumako no a ene sika twetwere die ya ma Ghana de hye bi ne mu tua emoto awodo to tela wutua ne woni ahyase han no se nyina de nwiri gu nkrofo gbotom kwa brane wo kwasi wonu ma won na konta won ne nua na won ma hyase de sika no Ghana ye hwe no e se ye hwe no nkrofo gbotom ne guo na afempi mienu ne du nkro 2019 mu na nsantro ni ba kwa waje din wo ye nhwemu wo mayi mu manasi awuni azure ye nhwemu de beto dwa kire za wo ma Ghana ya do na nso ye na gu abankene ye mesin kohwen wo kwa Public Procurement Authority won makachia wo panye kwankyerefo ye woda no yera ageni mboate agei papa no na konta ene o ma Ghana sika twitwiri de no se ahwie gu won botomu ani anya asem ketwa ne sanity wo tabiri asam no ye so be ye mu hwehwemu menne ye kasei special prosecutor won mo so asem ni mu na enam so menna no pa wade achia bia dwumade so no wo mahene ya wadu boache wotena na dwamuo ene one manasi bonkomo ene wo chese o na ni age ho pa sa asem wo kwaye ye ba se efie miensanie etumi aso aba na wo ma Ghana mpanyifo won ma hyase ehunu bie na ade ba ko opeso woka na o meyenye ho tiase ne se yaka Ghana no ne yekekere no se akoye no sa manyosamamenuanie me wo fa asenie makonta ne yenti adwuma no wontumi nya kura yemfama no nya de a ene no man ne yentimi kekere ekwa ba no sa no de yemfama ankurankura adwuma ko no mo ankasa nya o man Ghana yie anya sa de a ba bia Ghana keka kono ani enyan
Agent Watch, man, the idea, and here or my I can public procurement authority. I buy any phobia air to breathing. Yana, Dominados, and she company on metal, a boa moderator, any Yamana Comotono, saying here, a toda, a month for a faho, and my sikai or said the Jumano, Womo Avia, and she a pound of public procurement, one nano, not saying many now with Siano Quay, but a coban say on one in a contract for a company beer, and I'm a company so Womo, it to me, edgy a buy contract, Womo buy contract now Macoton, be a road contract, be a supply contract, just so much need to me a more than yes, Jumanaba, Womo contract now Macoton, and she some about on channel. Medical Shana Mena Casoso and Yellow Company or Shada in Limhoshina, and Yanadia, na Mano, about record evidence. A one or the two most to share my more. A toda, yeah, why not celebrate? And yes, you'll be a criminal record on Quano Sinkian, but a toda, near or send off after say, William dear, Yansa, Nenia, Obit Media, or my lecture for a shadow ye, a party for a show or more. My party in Chicago, a show more starting to the school be a chair or the common son, and a woman, and will be almost acting an answer position. And just told Dania, and near you, and never be here, now, yeah, trust and near. I was a friend and Casa, yea, yes, I'm sure your friend Sam Manasi, Auni Azui. Yes, I'm quite here now. Young concurrence upon Tenson and Japan couldn't come and say, and grandson Kruno to say, Nana Mahay. Nana Maho. A Japan. Nana Japan. Abuzan for ye say benya yenu ya na Japan wa mano so ne de nkomo firi nkransa sine di kan de to manem say police officers ya na obo won nkransa nyina sa are hosem ne si ye ya transfer wo no mafiri ho no mo na ye de omo ko ba bi foforo na ye de eye police foforo e na e ko ho no mo ene woni ye prepare free demonstration no ene ade ye busa so omo ho te say ye nkoi na ye hwe say e bia na Japan wate ye nkai na Japan good afternoon o I was for her say ye benya na Japan wa homa no so na ye ne no na Japan te say me giri say your friend say nkransa so boko eno na beto dwase police officers be 57 a omo won nkransa ya transfer omu nyina afiri ho no mo e ba say ye no kronum ete say pa motis asemi ma say ya transfer to be here. The president. These two stand at the Yunu, Obedru Kumhano. They are young, sir. A 44 no, Edo Moira no Manum, about police station. And if you want private Caribbean Ababe Park and Kodane, Womu, Mamma, Omodo, but I'm not paying any information to be said. Police officers are no more. But in 4 now watching you say, oh, baby, and track. Now, actually, no more Akasa. And it's officially no police any issue statement to be a mass or my transfer or for security reasons. I was almost everybody born with like a car. Now, actually, be there. Na Japan o sechira ka kire say nye se bia transfer ne transfer 57 police officers in mum se beye na omo ankasa bambo no omo ye yonti no police officers na ka kire omo say omo empe ba bi emu omo ho adwa kakra na kire se mudwune so mbeba omo sa ba meboa yo na yedi nkomo no so no mesre se no wagina yedi amayen ohoma no etwetwe ni mu pa wanwe ya na ababenye maso na omo eprepra ye demonstration ekokọ so no wo ma yaresem wo ma pom dinu mu etesei ko fen ye eto maso pile tiko nana Japan. Hello. Me pacho jina ye pa na ne wo ka bia ye nte.
About what America? Aha, Fedi, a baby, I would know, Jinawa, and to Janamai. Mr. Brandt about quite fennel, quite Josu. Aha, One of the a tune born and mamma so pay the tico. aha, And it make us say one of the what one and animal in Seattle. okay. We're a final year student in Grand Technical Institute. Or yeah, electricals. Now, a nipa, a numbi or wow, almost a tuno, a beer road or mobile, or one some woman. Penum dear, I was St. Teresa's theatre. I don't have focus one more your workman. Okay. Now, me so why one more discharge or I'm more a coffee. And into studies. And the proud family, the Betima can say Nipenum and are still on Modaso Hospital, Honumwa, a doctor for Shomo Precrudiama Omo. What film or my Nana Japan. St. Teresa's Hospital. Okay. Na ano paying Cransa chronomo to say, a chronomo to say pa. Police and food command. Now, one of the two just say, and can I police station in a Mabuno Aston? I feel so be a suspect. I know na Japan. Hello. Yeah, sa ko jira baby na ujina na wo call left this area na TTC. To aso. No say Admiral police PRO say. And can you police station na maburu na sen. And after nipo more says when you are be a ko. And after Captain Siao says and also Mabu National. And Nana Japan. Yani said yana say what them kama na eya na ase etwetwesi. Sesi ameno ka say no. Wo free kransa eko kintampo, wo ma to pampim ho. Wo free kransa eko tichima, wo ma to pampim. Wo free kransa eko adua aposifo gina ho. Na ba bia police station one dey security zone. Okay. Wo free kransa eko akupon eho bia no, wo ma yire bambom se de be a, bonefo bia ntimi mfechi emma na wo mo mesa de. Afi wo ma san ka say sese no, wo ma yire bambom se de be a, bibi boni bia ntimi mfechi emfa emma. And it is a situation city no bambo de emu ayere na mbom woni ana omo ya posi for dada wukum hana de o hwe obi a hunu ha yo nana mi amfansi a na ososo ye besro se eya hwe ho so ye na pe ba bi latamayen nkwa ehu hia wai na bibi ani a besa ba onche da se pa busianfo ye nua na Japan ye ko ne nche ne kodi nkomo free Kransa bonten so no wei eye ne ye tete nyame adom anopai ene awie de ye beka se emu adwoa ne sa ye kwonsam foforo na NPP amanyoko no wonum so eguso aya wo hwe ne mu senche wo beto aba e wo mantam ahodomu e wom sa fempim ye aduonu na abato ne nyama ide na so woguso wa hoboa mu se obenya adehye bia wo pepa na wakoma pa so betimi adi party no anim na wakonkode ne breaking the 8 no NPP amanyoko na tumi breaki bia mana ye na asade ne betumi abamu a na ne na ahyase yi enehia woko amanyoko ni mu a ne yetete akyerese nei abedwoko ya wo mu ne doso adehye bi no ye wo pepa so betumi apretumidie wo NPP amanyoko ni dimu no won matena konya hyehye so ye ne ya baba toto won mano ene etichina ni no ka ho first and second vice chairman won munyina aka ho bia wo batoto won mano ya mane boni akosua somoa efri bra aresher mo sha so won mo kofa form sa pen wodi akire bepem ne akosua nyina home enuoma gu akire enti wode no a ene gu akire wode eboko akosua ma han Meji so mini akosia. Ede wa bra so kafra wai. Mati mini adwuma na emra. Yo, sese ya won ma hyase ana won ma twentwen ne ma so. Yo akosia se me kasa me tire mu atire wo de a. E bo no nkono pepepe e na ne odi kan start ye incumbent chairman entry bu asia ko chairman untumi aka ono so odi ne nsem eba ye no ne krata ne na chitamfo nyina eba be pie eye best inside honoma
chairman of the committee Ashanti regional minister was in there general na pam na atena se atwa mo pa tentente aten krata esan so wini pa no ba na se obi aka asem bi na se anye asem bi a egu hu fi a wo mo be ma ake no ho na o ma tototo wa no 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 owura mu no odi 20 minutes chairman entrubu esi akuvete no na 20 minutes ofiri ho na chairman asaribedi akọ former asokwa chairman ono so ewura mu 15 minutes pepepe na opieye ne odi ho esa be ya vet ne ye honorable owusu aduome former MP4 ejoso ono aso na osanso ye former highways director president former president Kofo Adreso ono ewura mu no no na meka se o che wo mu pa ye esan se on se na ensem bebre enam ekrom se na wo kotena radio station ba ho ekoye interview the bisa president asem no wo se no de wontimi enya wo na be defend the president chete na ensem na enam ye nim se eno ka ho nti na ono wo di 40 minutes ewo eye vetting danim dia yenim wono free ho na chairman ode no kwaku apia bai chairman ode no kwaku apia edi 17 minutes ewo eye vetting room ho no na asem one ne sensem trofo na dodo na egu abonten o mo hwe animu se chairman ode no kwaku apia epia abonten a wone e beba abedi enkomo nanso amasa yehu ya ne se chairman odi no kwaku apia ka bi ko na mi tu bi ka fa etire ho me ko hedan na chi a chairman odi no kwaku apia e na all nante and 10 asa wo pentem asa wo mpese one nsem trofo be yi nti me kura no me ba ya me ka che me nuanom nsem trofo se chairman odi no akoda da no mo nji mi this process me di enfoni etire o mo se chairman odi no ho ahi wanka na onko sa be ya me no ka sa ibia chairman na edu no so edum bewa wanu na wawia ma wo ye university no edum bewa so before say edum bewa be wi mu na say state kaka di dem obi o hot na we na me dream say any organizer Francois incumbent a ono aso ka obi a contest no wonu aba be ye ne bi ekọ Francis Adomako aye ne bi ekọ na Nasara no Nasara coordinator yes Salim Bamba ono so aba be ye ne bi no e de ko aka se wuti sa ya sa bridge edu and edum bewa so say ono ye toto na no akosi akora me kakra menim ansa na obato so no won mu pie free vetting room ho ba ya na won manimu te sei isan se ebi won obekọ ba na se asa serious na from ma won anka se wo gidie se ade de ni beka ho we no te sei obi wo honoma odudu na pia ya na omanim expressway na me pe hu na ma me ko ti tokro mu say onda ogusu adum ya nam se na ne de ni eya atenti enya mi pinse ho de mani eche tokro mu opi ye na osre kran san opi abonten esan se wo kwa step 1 ubedi ka ra dai ba ku mu akodan mienu ma san wa ko vetting room ne wo it's not me animu say nti me hu ne na ekoso nyina na osresra ne nkrofo ne campaign manager ne nanfofo ne mpanifo bi omudi na echi omo try no waiting room ho omudi na fine pa Exesi ano twahonfo nyine kire ye biem ho no te sei na a kire ne nkaya no wo mo so baba prebie no wo mo so de ne san na nuama esi bi koma wo mo hello akosia akosia otumenka akosia otumenka afei na mete wonka yo sesi an yan hwe nkaya no wi chairmanship position ni free nchen a nkaya no so de no san na ekro Saturday de aka first vice for omo de okokra mai na second vice for no omo so omo ye so first vice for ye miensa na second vice for ye so and the women organizer for no so omo ye miensa but women organizer de after omo ne de ni ye nwume no nsia pepe and women organizer for no omo be start omo vedi na ye iti ya wa keye mu na me ne police penia o de ne man se ne ba ha ni say me ni di nkomo bi sa ne say security wise bambo ho sensem at say e wa ha ni say and sem say and all the tools
Nhyɛn de ne nyinaa gyina party ne so ɔmo so to aba no yɛbɛduru mehu sɛ ɔmo ade canopy ne nkonnwa a ɔmo akyerɛ ɔmo mba ba vet no bi ɔmo bɛtena ɛne mo nsɛntwerɛfoɔ so a mo baabi ɔmo bɛtena ɔmo asan mmea ate sɛ mpanimfoɔ bi ɔmo party ɔmo so ɛwɔ aban mu ebi kura ɔmo bi ɛdɛ ɛbɛba na sɛ pɛ sɛ ha yɛ bɔkɔɔ na basabasa bi yɛn si ne ti no yɛbɛhwɛ sɛ obiara bɛtena bi ɔso ɔtena baabi ne kɔ asɛ ogyina no yɛbɛhwɛ sɛ ma wonya dɛ ɛnyina hɔ na basabasa na nipa ne nya ha yo eduru so sɛ yɛfrɛw na ɔso ɔkɔ na akɔtena ase na nsɛmbisa ɛwɔ ma no wie a wasan apie na ɔkɔ bɔkɔɔ efi sɛ wei ɛyɛ efi asɛm ɛnyɛ bonkum nifa one sided ayi but yɛpɛ sɛ ha yɛ bɔkɔɔ na asomdwe ba baabi wɔ sɛ obi tena watena baabi ne kɔ asɛ wogyina no nti ne research and election committee no ɛdi nkitahoso anaasɛ no mu ɛyɛ ntotoyɛ bɛboa na saa nhyehyɛ no bɛyɛ na biribi akɔ wano na yɛ nyinaa yɛtumi ayɛ ne afiri ha kɔ asomdwe megyedi sɛ ɔmɔ ba na obiara nimdeɛ nti a ɔba ɛne botaye sinani so nimdeɛ a ɔwɔ bi ɔde bɛboa adwumadi a nti ɔno wɔtunu sɛ ɔpɛ sɛ ɔdɛ ɔyɛ no yɛ deɛ ban bɔ ne aba na ɔmo ahyia atade ɛhu police fo bebrebe nti sɛ wobɛpɛ party position bi na hu police fo na sɛ wokɔ veterinary ntumi nkasa mfi sɛ no na ɛyɛ bi a wankasa ahoboa bi a wammoa na ayɛ dɛ woba ɛnyɛ mmeranteɛ no maba ɛdɔm bɛ ne bɛhunu na wɔ ɛho sɛ normal obi akora nkura tuo bi ayɛ biaa ɛna obi kura tuo kora ɛma ne kɔgyina baabi a sɛ vet room hɔ ɛna bi a ɔkɔhu no ayɛma dɛ ahyew nti mfi sɛ ɛhia sɛ ɛbɔ ho ba nti ɛde saa nɔmba wei but ɛnɔɔso pii so wahwɛ a ɛnɔɔso pii ebia ɔmo mbaeɛ no na hu sɛ bi ayɛ dɛ yɛyɛ dɔɔso I was for Kosia Somwa and Yoma Guachire and Yanene Edin Komofi Regional Coordinating Council no Chemo Sanya NPP Amanyoko one more vertino ACL crew. I was for informal free also NPP Amanyoko Natana Yeni and Famuku Yanu Muchi Pragi Abubu Yane affiliated Tafo Mutu Sakri one Matana Yena Enra Enra Nina Yasom performance some for Pensmedu Kataranti a lazy butu Emiemu Babi Dipa any ba moment to a second conseya eni didi kyerɛ mo na mpanimfo ahwɛ ho no matue ka bosome bia enti eba ya ba bedi konkonsa de akyerɛ mo na ne hu so pragiafo ne abobo ya ne afidie tetafo twifo yi wo mo aba begu fidie mu ase wo nsema mo kanyina ene si aposifo a wo mu gumoro market so ami police station ha ene central titru ne MTTD fo no ye atete moto fori bi won mo kro mo license e wo insurance ne ayi road work ni bibia na so kwane ampanimfo be fa so akyere wo na uka bibia wo mo entie no mo dwene ho a wo mo entie ase ntom do mo fi se bia yetan hunu kwa e na posifo de ta mo okumase abonten so a wo mo busa santema posifo se dia bone pa e na wo mo twi pragia wo mo twi moto sacre afidie tetafo no wo mo adia ye wo mo na branche ba ko a wo cheche ni nsemu de wo se ono kra de wakwa akwose so binam fish ne tilapia nom ne ade a wode ekwa akoma obie ene ye kire no fish na guka nimu a moto sacre no ema eya pro wakada no mu nsem nyina empanifo so wo man yenkoni yenkuti o mare hosem kakra Bichimoto Absol Zone 1 watching me Ofolukrum watching me no be some lances when I'm swimming me a media person na make a report to Abrepo after me best na kwa edwumem nti my family bag and dan kwa say book bia me farm the church and man and ewa no say me insurance na me su bibia ewo me nchen de ewo edwumem na so saa de a o bo no ma pit no de wahwe o boy na wo say any system no so na so me no ndie chinye obi oye no me wona normal nti for you to confirm me person who say am person me ko DVA na me ko ye nti no ma me fa nipa no wo se da bi na odi moto ne eden e koye me ntira moto no so bi kran den enko no wanyo me kites ka me nanti fli Ofolukrum na ko moro market but me gina police station ho na ya ti Egypt for na mo use moto small ones ni bi na community police chino no otie chile no odnaba na me Ghana ni na me ti Ghana ha ne de chese me de me nipa nti me minister o mo no o se me nanti ko from so ko from ekọ moro market o ba nye aha ne kase eye ekwan ketwa senior ni na ne se o man no mpese betena bi o monka because ye Ghana for sabia no na de hwe yere ne ye ma ye ko pedi e bedi o mo ti almost 2 hours ni o ye da so gina o pani bia meka bibia nkire e na o ma gi eki o man no sabi nkaka na ye didi obi a mi adwuma ma ye yensa no dwuma na na ye didi but ma ti age moto mo monka bibia nkire na moto be 40 egu ho
nka wo ba na se bia tu 50 cedi 30 cedi kwa na me nkwa ana se fort ni tia o che no escort me na fa me ko na me nkwa esa mistake ni nya da enfiri so papers na me ni bia escort me na me nkwa papers ni enfiri but o ba me 2 million just a day me wa me kwa adwuma so assess ka na me nya na a day nti the Ghana police dey akọ so no mum yehu so man no me ntram bia yempe ba bi ne mfa se kro no so no mpese yakoban so a yempe ba bi etu o ni akire yasem nyina ye nua be memba ko a o mo che no ade ba kwa ya yo pa ne se otwa bobo ya obi na asoma so nko fa nam ye den embra costo bra enam ni suo me 3 hours ni we ba nti si ano wo bo ne ka uwi asa abagi no se ontua 2 million uwi a nam ni lu aso asa kotua ka na se nipa no wo pese wankasa pese ye nipa ne den obi akwafa nam no nka wo de nam no kwa ni ja no no ye de on fa nko na wo de man instructions bi so de owi on man letter just omra office na ehwo asem ye de monka Abuzafo nti weye nuanom a mochi pragia bobo ya ne afidie tetafo moto sakre ne efri anura besi ne womo eni aba betre fidie mu ase yada ya omo se atete ne ayakayaka de aposifo wa sentiment ase edu omo efu mo mani nyo ho ena na omo cheche omo nsem na busuafo mama no tua ase susiefa yemua ena asem de basa no a okako bunkum no aka ko nifa kakra eno nti ekwa sentiment ase aposifo atena ye ema penimpa ohwani amanse din komama posi adwuma no ASP Gordon Ahianyo yane ne kodi nkomo kobusanse na ebu adai ena boys yi moyo mu se kru yi mu man pa ba kumienu bi but not to tarnish the reputation of the police. Let me say yes, say it again, say Yankola no moto white suna ya tron FP unit visibility no. They are not to arrest motorbike, they are not to arrest cars, search insurance, roadworthiness, no. Omu jinawa, ome search car no. Omu anything incriminating na. Also mujama woko. Tumin kasa wachung say bia number plate. Who could have give you one register ya na say untromu. No, it is not their duty. Duty of the MTTD. They have any OTMI. And now obi okasha mbi OTMI biano. Omu jinawa. Almost that's almost your insurance now. They challenge them. Almost report them to the authorities. They can't do you anything. That one day I can tell you because I'm talking on behalf of the regional police commander. It is an instruction from the regional police commander, and it is trickling down from the Inspector General of Police. And police for now or more clients no MTTD for now. You are not supposed to go on the road. But if we commit offense, we can arrest. But so they can also check roadworthy insurance now. No, the Inspector General of Police has asked that we should stop that thing. Excuse my language. Some of us are cowards. To say Wako police station, yes, even job seeker for bail. A Ghanaian will go and still be paying money to the police and so I give bail. Abuzafo ASP Gordon Ahianyo na hwani amanse din komama posi adwuma ne fa wa santimantama se ne ko ne nchen a wono soso echeche mu so mo ntena ho mamra nche ne mfo mra nche mo nsam enteti amanfo okuruma se eji so ma adwene so mbedi mra so de a omo anuom betena fefefe ne mom so mo de mra be so mo nsam ene enye ne omu behu ni Sompa market ya pampa busuafo se ne asem bo ne yedinsi aka ntamari abo aguso se kwa bia so no de ade hye no hwehwe ne be ye no sabepe ne yekono na nanse ntam wo ye de amane bo bi firi adua ya de kokode bremu ene nyame anim ne ye wo hwe video no a ensam so bia ade hye no nam so firi adua ya ebesena wo mu akokode no na ene enyan pa edurumre bi kurampo mo manfo no kura tiatia mu yese ba bia nioma keke kono saban no amamu a ahwa 2024 one month aba enam so ma so mpaka se boye di asem ya chia ena asem da yansa ka kire se contractors akoguso a wo mo yeso adwuma yamane boni afri yesian asem ne ba won na de akire ye konne na kodi nkomo afri ye ma hai mejesu okode boye mu ai se se contractors wo mo so ye adwuma mina ba ma me na wase na matiefo akwa aba amfamra fija akwa abre south empotemu ha ni kro ba kwa ye friend aduamwa ene kodie ho asem na ye kan na be na otwemienu ni na ye kase ebomu no ye de tudwa se ubepiem ewo ufri kodie ekọ aduamwa bridge bi e connect nkro ni mienu no ya de se ebu aguma enso bridge na omoye mfiemienu kra no emma enso so ebu agum edi ye bo hu dewro eka ho asema ama sabri amene ka say ene nansa na contractors abakwan no so a omo ayo madwense omo ba beye na ukokoduru ho no enya asem ketua kra machines ahodo ya omo de aba begu ho iron rods ene niema ahodo omo de abegu ho omo ye kwan no enya asem ketua na sede ye di ka editu dwa no sede na etie no na bridge na ya de se emu angu kra na emum na nsuo no fa bridge na se enu nti ma kwan beda se na bridge no esenke ye
Disabram no kasa die omo eye no wo baby fofora baby omo ye bridge na eseye no omo eye no wo enchen a utimi se de omo AC ya ade no ebeye kama pa di mini ba cyber bridge na ye bo hu de boy ufri kodie ekọ aduamwa ene aduma sa bridge na abu agum no cyber contractor ye napo omo ene ye kwan no omo aba ho a cyber omo ye kwan no na edie ne si kwan se bridge no di kan na won baye ne won ma anye ne yie se ne baye anka sika wodo anka ye basa de ama wo ma ye foforo no kom de bewura mu na afa di asa abu agu a wo sa de sika woforo se ye weye ase minu ba e ba sa no ye boitie farmer ne se ensuo a eda ho a omo ye bridge na ede toast no ensuo no na ngamu na eso pa nanso ebra omo ye kwan no omo ye bridge na to ensuo no so no omo ye bridge na ketuwa bi ana ede to ensuo ni finfine ana enchen na aka na ensuo no efa ho no omo de nete efele enti ekobasa na se ensuo no tokesi ana nete na omo de fele ye no na ensuo no aba beta akira ma no ho no eno ena etwa ya ma bridge na ankasa esenke ye nanso wo hwe ye covid ahodo a omo de aba begu ho a me ne mpanfo no ba ko di nkombo ama o kire mu se ye no kre se na bridge no ne isa na ese de omu biem amana akọ nsuo ne nchen ni na ebe cover no enti sa problem na eba first no enya de se sisi omu hwe ni mu se ebe san aba biem edi omu guso a omu ye kwan no na omu abo omu homoden aye food bridge bi nim etiefo omu hwe Facebook no omu behu omu aye food bridge bi a nipa no efa so enti se wo free eduma ebe san kokode a uduru nsuo na eja kwa na car no egina na wasi na wafa food bridge ne so de atwa nsuo no na okọ sanso na ofri kode eba besena ko eye aduma a obeba beka bridge neti na wasi eho afa food bridge ne so na waba befa kode na se aduma ka na okọ eninti no ama akwani abadie no sese de ekoso kama pa na emom ka na entimi entwem enko eni akwani aba ewo ebinum okeka bibi se wo hwa se si bridge no a won mo ye no krampo no a enuoma a wodo a wo mo de ye no enuoma na hwe ya eni gina besa afe emfie mienu achi besa so abu agum anya bia wo na wo honom ede enuoma na won mo de ye ya ma de hye mo sanso wezi concern since ya me no kasa de mahu se iron rods ana omudi aba begu ana enya asem kitwedos pa ana afi nsu covet ahodo nso so omudi aba begu ano eno nso so enya asem kitwa materials amahu se egu ha for now eno no nemum kwan na fe no mo asase a omode excavator 18 nsu num na omotwa baabi a ombeye covet na atu no eno ti omun sase enye construction na nkasa nemum ye excavators no ena omode 18 nsu num se de be ya omo benya ne level na omo aye nti minim se obi ka se enema omo de esha menhu bebi a se de omo esika no sense iron rods de omo di bia begu ana iron rods egu ha no menye cho se ebeso de minim se ebia eno na amanfo ahu a omo se nema ni sade a iron rods egu ha de mebisa ba ko se afi na materials no eba omo de biba beka ho sanso na covers egu ha se no so no eno so omo de biba beka ho enti etifo enko makumanti omo yam gidi se de wahu bi pen won san hu bibiem eno nti no omo beye ni ye ama akwani abadie aye kama ewo kwan no so na bi mo so ka sem bi se no mo nyanya sansam so yi asese ade hye no nam so enu ade yi na ye tam nkrofo hye kire ne kwabrane no oba besia no obo na chi bare no na kosi no agini sika kakra sesia na won ma ye ne safo na adwuma bo mu anom guso mo ye bie we never made that say no crapa that time bridge no ebuye no on say na nsuo ne tuto enti na ade beti ade besen bia no na esenke erinti no titru emma no say omonam so etwa ya na omodwen say bia ebebu omo agum erinti no say obi free kode ebesena kwa aduma anase aduamwa obedu bridge na ti a titru adwadifo no age say obi gina no waje ne nema so a na wode atwa bridge no ama no na wabeso ne nsa anase bia watam na se etire na ode no atwa bridge no ebiwa no waje kakra ene said wodi ka de atwi dia ne sa fefe na tie na ebimo e de ayo omo adwuma a omo jeje nkakra dan so sabre omba be ye food bridge no e de to ensuo no so ne de akoni abadie no aye kama obi aduru ho a
otimi fa bridge no so ekwanti safo no se de wo kan no omo dwumadi anase omo adwuma omo nya mre kakra nie no aba wieye enti resesi ano ahyenkafo no wo mu ache ana won mo mudu omukọ no wo te lorry fare no so na adehye na nante de aka to so me no ba omutira ayeyie ne se ofi bridge no ekọ kodie kurom no emu etia pa eno ti se ofi aduma na oba besi bridge na etia eno ane se wanante kọ ene mefa se ebe se ofri Sompa na watwa akwan no ma emu ise da enwa bia sa no nti no eno de nyese ka ne de ubesi ase na wasan atwa bridge na kwakofa ka foforo emum o de babesi bridge na etia utwa bridge na na wadu kode eno nti wonsa mfa ka no mienu emum lorry fare ne de enya de se omo ateso se yetum yekra no omo asan atum ufri fa de ko eho no na omo gi 6 cities sabri amino ka say omo gi 7 cities lorry fare ne de omo atum emum babesi ho a nante kakra bi na abenante na waduru kode yo afri me no ase why wabo adwuma I was offer where free yes now your money boni ni ete ne nka ewo kode ene aduamoa no ensam so na de hye musu ho no nyame odom so contractors akogusu a wono eye ho adwuma yankwa ma no so no yegusu a wo yakwan ahodo e wa santemantama ase ne tebia ewo mu se ne esitie ne yerehwa ye kwa twema mponi abato mpasu aso ne de makọ bayire bon number 3 ene bayire bon number 5 na adehye wo ho no makantama densi awiabo aguso asa omo hwene so akwata firi wo no mabatwe se 2024 year bay musion kan pipi for so omo ba ho aba be campaign ene nkomo no omo de ade omo kwan nyina yesi ye de ama contractor bi efre no untumi na egu ho biensi so na kwan ne say ya ene say ye ne assemblyman no won potem no confidence so enkodi nkomo kofi ma adwai na nso be ma ya ja bofani na ho ye de eba cho mo ye pa ye de radia say na mo kwan na te say pa won krofo bu afu ya yese contractor bi de wuntumi ne ye de ama no a won susu agya na saa egu ho no mu me pa cho mechia etiefo a omo etie awie enyina omo joso so mechia obi bia ye joso etie ni ekwan no aye contractors 3 ena ewo so baako esase fifo wa Johnson abepem akwakurom ena baako di firi akwakurom eba number 3 ena de toso miensa no ena ye chema untumi edia ono so wo ya akopem abo so na ho na problem no ewo park se e kire se wo mu excavator ebetwa ekwai ni mu intimi ko emma kofi honorable confidence way contractors miensa na eye hwan ne constructions ya me pa cho ba jodi kai no na minim bugri na abu your friend say bugri na abu construction ono na ye free he fa akọ he me pa cho di free forward junction ebe pem akwakurum but so far one of the wire adwuma pa ho wire ne covered bibia wire failing kwa wire first failing ogusu anka the next one we ya no obegusu na ne to no no susu so mato aso no so your friend say one of the no contractor no me hunu 2 times minim ni dini oye sofo but minim sa contractor ne ye sofo me pa cho minim ni dini na adwuma te say se ne wo ka se bugri na abudie no wa ye adwuma fine no contractor sofo no wono so ne de te say ono so adie no ekonya lebum stela wo mu gusu a wo mu ha wo mu eye adwuma but en contem wo mu hyase no se de esi ko no en contem ena ni otoso miensa no so ye hwan ya ono ye chairman untumi eho no enye me literally but enam say me ya assemblyman engineer me tie no me tu moto ko he no kwe asefem me moto kra no me sa me ye feature ni ntimi ta tutuwi asana mitimi di aba na kofi ede na ma kwan no awokọ he no asefem o di asefem ni say contractor no ba ku di kai be ye covid ena wo ja half no
wanye wɔn so wɔn anye feeling wɔ COVID no so ɛna wɔde ama another contractor nso yɛ COVID but wɔn nso baa no wɔn nhyɛ aseɛ but wɔtwitwa ɛkwan no mu a kyerɛ sɛ kaa ntumi nkɔ ɛma moto mpo no ne kɔ ɛɛden ntumi tia na ɛsɛ mmeam de m'ani ɛkɔhwɛ no so ɛyɛ nokorɛ a kyerɛ sɛ menu a Wellington boot nyinaa me travel sɛ me nyinaa ɛfo a kyerɛ sɛ gye sɛ wonu nsuo no mu Kofi nkɔmɔ a yɛne wo di ɛba memfa ne sɛ mɛka sɛ ɛba TV so Facebook enti ɛkwan no na yɛde ato so yi ɛne ɛhu sɛ contractor no a woka no asɛm no wɔno ne kaa no yɛyɛ no CW na gye sɛ kyama wontumi na watwerɛ nyame nsa wom agu aseɛ ɛna asɛ sɛ tɔe bi so ɔyɛ sebo so ɔyɛ apɔnkye so ɔyɛ ɛyopro so a wɔno nso so da mfimfini meboa wei gyata ho enti ɛkwan wei na woka ho asɛm no na meka ho asɛm no na adehye a no mu bufu afu a ɔmo so ɔmo ntoa ba bio a ɔmo ma MPP wɔni ɛno so so woka ne sɛ ɛno yɛ adeɛ bi a ɛha me ɛti sɛ me kora no sɛ ma wontumi wɔtie a wɔmo mmɔdena sɛ wɔbɛtu anammɔ no wɔbɛhwɛ adwuma a wɔmo yɛ no wɔ hɔ no because at times contract no wɔmo bɛgye but yɛde ama engineer na engineer no nko a ɛna yɛde wɔwɔ hɔ dom nti deɛ ɔpɛ biara na wɔyɛ ɔno a wagye ne contract no ɔma mehwɛ because wɔgu yɛ anim ase eti chama wontumi no ɔno agye ne contract ne deɛ wɔnsi hɔ da meboa wɔma hɔ medeɛ me wɔma hɔ engineer foɔ no ana nanam hɔ a me wɔno ane na ayi no ne engineer ɛnom ne n'asefoɔ na ɛwɔ hɔ nom sa ɔno amu deɛ me mu ɔda na Kofi say o kaka wani a when was the last time a ebia ohu say engineer for no ene mrantie ne ye adwuma wɔ kwan no so obekaka wani na ebia obeka ya onim nansi yentai kora na wasesa nipa de machines aba ho nanse ye no yeda be enra na say ne nanse ni say week mu ani ɛna wama ni wasesa nipa begu onum sɛ ɔmo ɛba bɛyɛ but still baabi a problem no wɔne deɛ a yɛfa nsuo mu tu ni deɛ ɔmo nyɛ hɔ hwee Kofi da se why bibia ni ebesa ba wonche ni no aba bedi nkomo ya so da masepa sɛ ma kai bayre bonfo yo abusanfo we ye honorable Kofi dan so small honorable a wo bayre bon ya sambere man e de ma de sia o mo bayre bon number 1 ne number 3 ne number 2 ne number 5 a e wa twema mponi abato mpesua so ene ye ko ye yensia ne ye dan ye hu ntwasi kakramra ye ba pia ka kire besa de pie mu so Sesia Ghana had open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne seso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha o providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem weni speed ne die esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru hoda dada or how bia sane etie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait.
was your for a better must say, Maja Bracha, yea. Now, your home, so now, near Money Bonnie, Benjamin could see a bosso, a quackodin commodia free, a comma dining, and yes, sir, and your children, my dear, because so a bosso muimu. A bosso maha. Yana, Cosia. Share Mudian, a coswankasa. Jo, Acosia, your share of my gun and moi, said your map, Kuni constitution, no, actually, no. Esan se omanpani entimin kofom na onkonko hwese empuntu be kobabia na no nat wayi na na musini aye from DC ni MC for say omunyina na nem no omonhwe se yekoye nkro nketua mu na empuntu eni nnwuma ebetimi akohonom na ene de de me oba bepiem wo akomadan ye bia ye fra NAC International Hotel eno no akomadan kroni mu a samre de eba asante mantem a DC ni MCs ewo asante mantemu nyina aba behie mu ha omo di djuma die soronko di aboa se omo beko omo nkro nketua no omo di nimdi a omo nya no betimi akonom de akwakoboa ama nkro nketua mu nso etimi apija ne djuma di omo die no ni nyina no ti ni se local economic development achese ye de ba ye twi kase no ma echese se ye ko nkro nketua no mu a se ne ye be ya yesikasem adwumasem ene empuntu ankasa nso ebetimi abaso ewe ye nkro nketua nem na adwumadie na ne omudie ne nyina ne se omo hwe se ye kɔ nkro nketua nem ne mpo mensini ahodo no mu a obekɔ kuro bi so no na ye wo adoma akoma kyɛde bi a wɔde ama kuro no ɛwɔ hɔnom nanso esan se mensini no emfa wo mani enkɔ ho no mo nhwɛ se mpo mo behwɛ ne yie no ma siesie no ne no na timi aboa ma mpo manya sika frim na no nso asa ma enwuma aba ho amabunu enso ne mrantie enya bia ye no eno na ne de omahie ma omusua ho ade no mahwe se omubenya ho nimde na so mukɔ nkuro nketua mu na saa nkuro ahodo omwo saa ejapade nyina bi no omubetimi akɔ no omo nso akɔhwɛ etimi adane ani ameno nso etimi de mpuntuo aba ye nkuro nketua nim enti eno ene dwumadie ne de omahie mu wa ha saa mre ne de anopa no ye baaye no kyese oma edi nkan ahia ama omo ho akwaba ada dwumadie ne nyina di eno mu wie na omo ba be pensuo kakra efa omo minima saa mre ne de omo dada omo ho asa akɔtena se no makɔgye nimdie ewo honom enti sɛ sia no boye sen no mo ye no kyekere mu ye ne ntiase why yo akɔsia ne nyina ne sɛ enya obi a kyese no no wɔte nkuro nketua amamuo ene dwumadie mu a saa mre ne de ono no ne igina hɔ a wo kyerɛkyerɛ wo mo na esan sɛ dwumadie na ankasa ne pomponso ne nyansa ase ne nti owura ono bedi animu no ono ankasa enya na ne ho adi na saa mre ne de ye DC ahodo ne MC ahodo ne de saa mo gu mo minimu nsuo kakra mo hwie a ombekwa akɔtena se na kyese dwumadie na ankasa ahyase sia no yenhwa ni mu sɛ ebrebe no wɔn mo betumi awie na adehye no so anya kwan aye wo dwumadie ba ko mienu miensa bi akoso dwumadie no eye daba ko dwumadie na sɛdeɛ Ghana yɛn simfa yɛ mmerɛ no eni dwuma no nti dwumadie no anhyase yentem ye duba ko epe mu no ansa na kyese omu nyina obi afri ne krom ene ne mensene mu ba beduru hanom a sam na omu wura mu no besma aduasa na kyese omu da dwumadie ni nyina di nanso sɛ dwumadie na ankasa bekɔso no de sam na ni do omu gomu minimu nso no omu wi omakɔtena se ama dwumadie no akɔso Abosia that's why I was on for way amani boni Benjamin kusi eboso ene ne kasa ye free akoma dan na just ne o my Ghana so ya won mo hwe nkronke to amamu osuo won mo dwumadie sonko ahodo won mo die sane be ye nkyekera for mayi mpuntuo ne nkanko enhye ahodo bi aban ne peso adi gu akwam ne tirimu po no emu bi ene ekotie ye afri eboso nchen ya famonko Ghana Atomic Energy Commission so atena ye na Dr. Fidelis Okuru eye penia o principal research ne honsensem so no de atugya so maye ya ho ne de honsensem efia ye no emu fadodo na akwakoyen rubber honsensem ye bra so se yetimi sacha san rubber ne mu na yetimi nyamfa so papa free so sense ye betutu agu ye gata ne ye bonka mu a ebekwa akwawiase na akosisi no na nsuo kokoto so a ekotwia fa ye fie ene ye monte ahodo so papa ri san semi tugya wabra adwuma eko bi a ye from say Dolphil
Plastic Waste Recycling Company Limited for womo enkasa ho dwumedie amamre ne amane aneja womo eda womo ne ma hodo a wonoma ye edie ene womo dwuma womo ye no enroba na ye to go no womo tima sachire mu a enya tasia ye de ekuri danso tasia ye de betututo form ne ade roofing tiles no ene bricks ne pavement tiles no ma ye bi afrim eno na papa HSA senka ye trem ami enya company bebra mo ma ye sade we ya kenya ne si ye kuro ya yetimi efin many ye say. Let me say that it looks like we don't have a lot of recycling plants in the country. So it is estimated that about 5% of our plastic waste is recycled, and this is very minute. We need to enhance, we need to improve upon our recycling process in Ghana. So I will advise government and other institutions who would like to help solve the plastic menace to come together so that we can put Ghana in the right perspective. We have a green economy, the environment be clean for all of us so that we can live in good health. Dr. Fidelis Oklu, a principal research scientist for Ghana Atomic Energy Commission, and Anusia, and Oba Penny or Ye General Manager Dimajumekui, as so a chichin Simukakra at the Chance and Trefo. Nadiane say, yes, sir, plastics are amount for 1 penny. The Bahani Abayam Wujuma, Adandana, not Yadia, roofing tiles. I had the border. Basically, logistics challenges and funding. Because amount for plastics, they will come, but said, you bet me, I could be a cost Sabano, and also a car. Because I was seeing vehicles, I had the call fuel. But she said, "I business I shall see. I am more than a crowd. I shall see. Car, they not abandon so much crowd. No more boy to Mrs. Plastics. Look for my offer at the beach. Man, I no so you want to be a. That's able to be the abois. It says your mind." I was a former Jifa Hanya Bew, one general manager the Mafia Roofing Systems for Womo and ISR recycling plant here and penny for Boma Basso. Dr. Mensa her back like a diabusha for ya to almost so near sorry, and I remember Cassam Devin Chrow. So, baby papa. Na wakwa kwagia ya rehama ho towa Dr. Mensa Herbal Clinic sanse wo mu ofidie bia bi se ba ne hahan so a wo mu hahan ye ode sanyade enka ne no ane ne nananom no mo de sa di dro ni ade ye bia ne apunu kama ne watie su dadam Dr. Mensa de no wose bra no won show stroke na age wakadam eno achi na sikire how hepatitis B wo bo ma wo pa wo chi na dunsi fo ne akonfo so he no wonkoye asofo binum kura hyase aginisi kedi bro Dr. Sani yen show wati yesi binom menka so munyina eno achi no asma te hyewa ya de na hawa Dr. Mensa Herbal Clinic ye nyadaje bisaw ya de no hawo no ne de ano aduro enso account wo ba ye behwe wonta su wajanan wajonso enfifira wote ne nyina ebehwem ne ehunu ba bia yade no efriba eno chi no se hu ko hia se doctor ebe recommend am so yenkotwa ne scan den so a eno so ebetwa scan ne kama afi massage kura de jabusafo ni hawo wo de bra wate ye beyew massage mu massage amu anka so hu say yes bibi wo baabi Dr. Mensa okotwi ye ne Guinness Depot di hwani mu eho ne head office no ewo wo kwankran so a ye ho Oman FM building mu a Africa so a yaji hini kofor dua ye ho takrade takwa sunwan se hwigina se ana fedun kwa ofen goso eho nyina Dr. Mensa ye ho ne momo ba santemantemu di akotwi ye ne Guinness Depot di hwani mu monfra ye ewo 0245 958768 and 0209 500273 and 0271 173551 Jibak Driving School sunye school papa no brother fa ho bedom ye me enkyere wo enuoma pa ekwan abefa so abetwi kai wo bo no artist ye nanim kura mfata no ye de ye kyere ne papa mu de bra Facebook be ha de YouTube nso kona kohwe ye ka no ankasa tiapo ye nim de ye enya nkwanche de na bia o ye sa so de condition ginam entutimu a wo fili ankasa na traffic laws ahodro ne ye be kyere kama traffic signs ahodro ye be kyere ekwan no alliance ne da damu no ye kyere ni nyina sene na se
kyerɛ si tie no wɔkyena bi aposini bi ankwankɔkyew I can't just say one for her. No, I for honey at the other day. Oh, quite winning the Oko. Jibak driving school. Ya walk from Yanipolex Hotel no and a bang. Kumasi Hayani war. Would cross from traffic light. I'll be sa. Obi abacho. A yabosme ba kujimeti. Freya 0247 595975 0247 595975. Sa so na cloud internet Ghana for say en kancha mo say open internet de di djuma wo fie na say office ya en ko ba bia say cloud internet for no na wo say oba na abaji internet ni bi de no ejina so kire ben say subonti mu koko a ehihi na ko ejise bia kwa ko yihi mu kura cloud internet Ghana no open connectivity no say bia Wi-Fi ne hotspot development ya ye be ye ede amount CCTV camera installations na ye digital security locks no web hosting na cloud internet Ghana for ye the amount ye internet no so gina so a wo he video a enye se kubudambari se kokakra na akwakosi ye se e bafa debi cloud internet Ghana so no ye no mu bo wo form obia se ne obotum ICT bia no ye be nhye the amount ama watua ne kakra ye ni achi ye wo top high he ya take asem ne ye ken opposite love FM abrosa no akuma rural bank wo mu no e ho a na cloud internet Ghana for ye wo free 0244 601933 0244 601933 and 020 2699110 we a cloud internet Ghana for nefer no so internet won some dear oh fankomo bia me yenkubu bia ni cloud internet Ghana for na fabrayen na yenyen hyehyeye emfama cause yen ko ho mamanfo adwenkyere abusanfo mo mfa nche yen bre na so yentime enkenkan emfama mo nyankopon ya adom anwumre ye tenase a ye ni akamu bia ni mode ba ye bia no ye bekenkan ede amamo ewe woni eta ye chemi ede kase ebremu koku Veronica Jando ye semofo pani asante ebo a Benedict aso pani wona sansem no nyina ma ye ma ba bia wo bia ni timi ba ye de besomo aje wa akode eta ye chi Rocky DJ ena Godfred num school fees ene akiula num wonu nyina ta ye chimi ye besomo ye ne yesomo wie na ya obo amali bia bogamene akosia aje wa akode ya domase amamonitia adehye. This is Sompa 93.1 FM. Mr. Clement Asare. Mr. Tommy Kasasi.